so send ye dikan aka kire bibi ebesi bia na se ye ma wasote na no Republic Day and yasote se festival bi koso Asiakwa ato ni din Keti Koti kire se break the chain it goes way multimedia many abusuafo no kubie ho me ye kohwe ne ye koso ya de ye koso no ye kodu ho na the guests are seated. Etiketefo edi ginam kiten kren me se gosu me so metie ginam asabi na me so nem kiten kren ye o ha na chia me ma ya so te se da sebre Dr. Chuma Mpofo Asiakwa fama eba nti se ye pay attention ye o ho na banana bi piem so original ho na betras ohin betena se wie no abusuafo ohin betena se amamre kwan so no ese ye sore ye kotia nana ye ma na kwaba enti agya gosu multimedia me ne me yenso ye kopie mu ema ye ko yeto aso no abusuama menni adanse we nkyerɛw ope obi aba be cover program ama se wanya yi wanya ayefro na wo pedwumaku abe cover ama wa bedi gospel multimedia ho adanse akyerɛw mesrɛw na ma na da ase no fa na frɛ no me boss no obedi ho nkomo no wa kyerɛw se netie se na usika tv ya no betimi ayama se ya ware any event ayie gospel multimedia fa bedan no obeyama se na yenim no nana mo transia asi edikan bompae enti nana benin ebi gina mu ayokohen ebi gina mu ade yenhye Kristo nsa
ɛwɔ Kristosum kwan so yewie no ɛte sɛ yɛkɔ nananom nso amamre kwan so nti yewura ɛyɛ sagima ase he ebegyina mu yi apaye ɛsrɛ kwan ɛma nananom ma yɛtoa so yɛbɔ mpae wo abetu no bɔ mu ase anye mu nyinaa hene nyakopɔn patampa samra yi ɔma yɛda wase Asiakwa ɛda wase ahihwi ɛda wase ɔmamu nyinaa ɛda wase sanse wahyehyɛ nneɛma pa ɛde ama yɛn saa mmere nananom dodoɔ no afiri kyikyirikyiri ne bɛnkyɛeɛ amanfoɔ bebree nso afiri kyikyirikyiri ne bɛnkyɛeɛ nnipa bebree gya wɔn nnwuma hɔ ɛsiane sɛ nea wɔyɛ yɛ sonko ɛfɛ bɛka yɛn ho bɛtiri dwumadie eti biribiara a ɛbɛyɛ fɛ no yɛnim sɛ ɛfiri hɔ sɛ mohwɛ sɛ deɛ ɔhene ɛtoto ne ntama no ɔde nsiri no atena no ahwɛ so aforo ɛdi abɔ Onyankopɔn afre nananom ade nsiri no agu so Tuda kwa kamisha usu na usamu nanono mwenye achima nkosu fama nkosu ese fama nkosu enede ni kan a me pese esukufo ene wa churchfo ahayego eti ni enti a ni isuo eyi apaye nse ene wu ka se ne ba ni sen untie ne ba ni se afi bi atwam ana ya de hie ya ene onti ana ya waye onko nkosum na eyensuo na nsa eni ho ensuo ba de bo ni wiase no ensuo ana de dika asibe tuma pofo nkoso ye achima ni fa nkoso ye yewra achima yewra ayo no a achima eni ho ye sadifo amotie for penny ye odo yin ma no kuya ye awo mu nkoso ye super nkoso ye kafia nkoso ye akosi nkoso ye ankobri nkoso ye na mo bre ye mfutabraba ye awo wadaruma ye muntini o ye yebo mudi ani asori ye yebo mudi ani ahom ye yanka ni o muntie ye na muntie na super ye super nkosi ye eno ne da ye idarem ye yedidim empo ene ye ya fomo ye nanso ye oyo batan abrakasa oyo bema sa wodi e woti asem ba ko a abra efru timunti oda so bosi akwaman ho ban oda so boni fama ho ban ye yanka ni ye esremu ye yesremu se ye yakwa titin yakwa usan ye yedie ye sika ye ne ba yare ye be mpatuwo ne ba maninya yanka ni se yenu enu wa manoni ye ma school for obi nyimwa ne mena so a onwo emfa ne ho no fa ne ba empatuwo de ye mpe ochima ni for man ye empatuwo kan ye Asiakwa ye kan ni o yenu enu wa kontu wa manoni mo mo nchidom mo ye bida chofo yawo ufika eko Nigeria eko sayare e ma wade hie e ho ton e wo tetre ye tie yena sujinum yesremu nasibe chuma bofo mumwano munyina na chie beni se anomano ntakra na mani yakese sape kambom ifamai awo fama ifamai akwanchira ifamai awo kika nenkoye yekanise awo ni chichikro senti biara obetre Asiakwa eye ifamem no de adwempa zuyepa anamompa oni peni becha fo no nananu mu senti pa no momwa no obisa mu no baba biefa ye obi akọ onya okwa ni nsanka ye mmom oba no ngosi besina obaye no krabrini ode aduboni tukwe agbalagba debi no be wuro hin na ofa ni beti debi epeni se
bien au concha Nana Sanipan sa area Keti manu muse kokotoi wadalo ya kokosi sa wade ya ade shishi anya no nana no sebetumi a unyinu fie Abraham Family na yenka Keti Koti ho asem kakra nkyerɛw. Keti Koti ni nyinaa se kyerɛ sɛ break the chain. Years back abrofo bedi yen so ema mo beton yen kwa. Enti eduru mmiri bi a yɛgye independence yiwe no. Ye ba sɛ omo ma yin freedom na yen rule yen ho. Enti abrofo ni bi fi Lebanon ebae kyerɛ sɛ this year omo nso benya 50th anniversary ebro mo bedi omo so no. Enti sisi omo bae sɛ omo ne yen ba be celebrate. Na edu so a yen so yakɔ ani omo akɔ celebrate omo de. Enti omo bae ema ye demonstrations ni hu ni ema bi tire enti sɛ uti Keti Koti a ase kyerɛ sɛ break the chain. Kofra bae anase conveyor ni ode ade na nkasa ebae eye nana fofie ebe kyerɛ yen Keti Koti na ase enti o present speech oni ni nipa okofa abrofo na anase ono na enam ne so ema sa program yi eba so enti obe deliver ni speech ema yen oye Asiakwa ni ba batokotena Netherlands enti hu na obeka so ibroni Asona house ena ofi ono na onam no so a sa program yi eba so. So I will start with my story. Yeah. For a long time, I did not know the Akyem inside of me. But a quiet calling from my ancestors led me first to the Caribbean. It was there, among the islands and their people, that I found Anansi. Anansi, the clever spider, traveled with those taken into captivity across the ocean to the Americas and the Caribbean. His stories, full of wisdom, morals, and values. Even in the past, these skills were serving the servants of the Akyem far from home. In the Caribbean, I saw how deeply Anansi's stories lived on. Though I was not yet home in Ghana, I found the Ghanaian in me through those stories. Through that, culture refused to be lost. Today, the circle closes. I have come home, bringing Anansi with me. Just as many from the diaspora return to the mother continent, that is why on this first Keti Koti celebration here in Asiakwa, I share Anansi's story with you. Break the chain celebration for yendi eni kakra ekoso a na nananom yes eja nananom asia sa kete koso kudunkuri koso eti sajima se hene nana botuo dankwa di second eti girem obo ne ne hema kitinkren no mudi asa girem awurade na fe ayekura be hwe Give me
believe in our girls. Yes, together we can. Last time I Dr. Chima prefer to share me. I cry a creeper. That's my mind I say. I cry my mind I say. I know what I know what I know the answer. I am fucking. Dwumadi a yɛdi nyinaa na yɛ nananom pɛ na ɛwɔ hɔ. Asukuufoɔ ne teacherfoɔ nso bɛgada hɔ bɛhwɛ sɛ na amammerɛ ɛkɔ so. Eti yɛfiri hɔ no yɛbɛyɛ what do you call drama deɛ bi frɛ ne play no ɛkyerɛ kwan aborɔfo no ɛbɛdi yɛn so. Eti nkɔlaa ne presente so many African countries ɛma ɔmo presente ɛno na abusuafoɔ ɛtwa gu na ɔhwɛ no. Give us freedom by freedom, and we take freedom by force. Revolt! Revolt! My name is Tula. I lead the revolt of 2,000 other slaves in Kurasa. Then I become Kurasa national hero. Revolt! Liberta! My name is Virginia. I was born by Vanderbilt. I sold clothing for my own ex-wife. I got raped as punishment. After my punishment, I got sold to another owner in Kurasa. It is going. Hey, Lisa. Hey, what is the money? Hey. Why? What are you looking for? Oh, please, I'm looking for my master's manual. Oh, she's going to beat you. Let me help you to search for it. Stop crying. Oh, she won't beat you. Okay, maybe I'm going, or else she's going to beat me. But where is the money? Hey, boy, where's my money? Master, please, I lost your money. I don't believe you, boy. Master, please, I beg you. Oh. I am Eduardo. I was when I lost 50 from my master. My master then, but I can't didn't believe in me, so I got straight. My master then gets convicted. It was not allowed to beat children. Hey, leave me. Hey, you had arrest. You had arrest. I forbid you all to come between. Why I need that to freedom? You shall and will resist from the Portuguese. Yes, my king. My name is Anzinga. I was a great military leader of Angola. When I need my army, I was always dressed in my clothes. Revolt! Revolt! My name is Tipo, and I lead a revolt in Aruba with 30 other slaves. Aruba wasn't one happy island you know today. Look at that! Look at that! As for money, and I myself was so 6 times over. Sometimes for money, sometimes for a gun, sometimes for a cloth. It was about half a year from the time I was taken before I saw white people. In Africa, we had very few pretty things, and we had no red colors in our clothes. Some strangers with pale faces came one day and dropped a small piece red flannel on the ground. All the blacks grabbed it. Then a larger piece in the river and on the other side. They were led on, each one trying to get a piece as it was dropped. When they reached in the ship, they dropped a large piece on the plank and up in the ship, till they got as many black as they wanted. The gates got chained and they were trapped. That's how I reached in America. Expected to sit and watch how the enemy demands our money from us. To him, it's only money. To us, it has real values. It's a disgrace in the eyes of the ancestors let this happen. I cannot sit around calmly and let this happen. I shall unite the tribes. We are not giving up without
We want freedom. I'm Yasantua, Queen Mother of the Ashanti. I stood up against the elders when they stood as cowards. We want freedom. To break free from the Dutch. We want freedom. We are not slaving for them no more. It's time to free our people from this mystery. Freedom. I am Koti. I become a hero because I stood up against the injustice slavery and fought for the freedom of our people. Together, we face the might of the Dutch colonizer, and through our bravery and unity, we face them and became a path to liberty. My journey is not just my own. It's the story of one who dared to dream of a better life. For life! Break the chain. Consum, Keti. After the speech, Bronini and so Bessa Kakra. It is a Jimasa he, a soon in Sa, kitting crane, no Bruni, no ton and son, no yes, no yes. I'm a trail say, me videos in the ocean. I dear Bakwe best and says, subscribe my na family yet see it. It's Bronino, it shan and I say. That's the brother of the Chima for to see I brought a paper. That's my was it. I brought my was it. I know what I know what I know the dance how you fucking. Brody ni wie bi no afi edu se kurowura ebekasa da sebra Dr. Chuma Mpofo Asiakwa hin otoso mienu ene nifaman hin da sebra Dr. Chuma Mpofo the second edi speech ebai ebe kire ono so ne botai eni nanisu edi hunu ti a abrofo na ba ji a waji o matum na abusuafo kurowura ekasa Nananom ene enuanom omo amonone akabum yakabum on the day of Republic Day 1st July Saturday eye time I want to celebrate Keti Koti ebe no eye time abrofo ba ebibi manso ebe dada ebi mu ebe kidnapping sabe yeda nanu bi ediko abrochi amananu eko tinti omo na sa Keti Koti celebration ni na ni se emra omo de nya omo fa ho die no a breaking chains no omo break here no I don't know mo friend no Keti Koti enti ene de isi ha na ya de kai omo kun ye G freedom ma yana nanom sabe na abrofo ebedada mo ediko amanone enti we are this sunkwa the whole of Ghana, the whole of Africa esida entensi ebesi ana ebia individuals ba ku mi bi na maka mo ti abom no mo ye memo afidie nananom I faman I ochimam yede waji na yede waji no yede muda oma baha aba behwe hawa yesu sabe yede kai yana nanuma abafo no ebefa oboko mebemo no so yesu ebetu anamo akọ akohwe ewo ho omo befa omo de ko ede ne si ye hawa etuti omo amani omo fam ni ade na ede ni beka kohwe bi ba ni aba beka chem na emeba so demo a ya sheda ye to na excursion na ya fu play ede play Ghana ni beka ya be ship na beko sabi abafo no be fa omo ship no ode ogugu na ye ko edi mu na ye sese amamani amani a ye nanano e de jaye ye ahemfo ye da no oboni beka ye ne custodians of traditions in Ghana message so hwemo a ye wazi oye se
aborɔfo bɛtumi efi amanɔne aba atrapere mu tententen aba ekuro ɛɛba abɛsua ɛɛba abɛhwɛ beebi a ɔmo ase fi a na yɛ a yɛwɔ ha bi sɛbi ɛnti sɛ yɛde yɛ amammerɛ ne amanneɛ edi agorɔ amammerɛ ne amanneɛ yɛ adeɛ a sɛbi egyina paa ɛsɛ ɛhyɛ ne nso ɛsɛ emu amammerɛ a ɔnsa amammerɛ sɛbi yɛde ato ano so de yɛ so yɛ paa sɛ yɛtoto amammerɛ no sukuufoɔ a wɔaba wɔso bɔbɔ mɔden sɛ amammerɛ ne amanneɛ mo bɛsua ne yie sɛbi ahemfie nso de yɛyɛ krado sɛ sɛ mo nti biribiara se a yɛwɔ ha yɛbɛkyerɛkyerɛ mo amammerɛ ne amanneɛ sɛnɛ bɛyɛ a kuro no ɛbɛtumi agyina amammerɛ no afa ne ntoma pɛnifa ɛne sɛ yɛatena ase abrɛ asase akyɛ ɛdamu nyinaa mo ase mema me kasa yɛ tenten na mɛsrɛ mo sɛ mombɔ mmɔden a na monkae sɛ yɛka so woyɛ dɛ ni a ɛyɛ wayɛ ntuo wɔni bɛka yɛka so wɔ identity a ɛyɛ okurom a ofi na kuro no so wɔ kuro a ɛwɔ ne wura ne ɔhene no nti ne respect ɛyɛ sɛ wɔde mu ahemfie no wɔn sati nsua wɔmfa mma ahemaafoɔ ne ahemfiefoɔ mede me kasa bɛwieɛ no meda mu nyinaa mo ase bio adagye a masɛe ɛde kɔkɔ m'akyi dɔm ɛde abɛgye enuanom taataa ama ɔmo ni akɔ fie yi enim sɛ ɔmo kɔ na afe foforɔ ba na ɔmo ba a ɛnyɛ ɔmo mmienu nkwa na ɛbɛba ɛdibadɔm ɛna ɔmo bɛba badɔm so ba a ɔmo kɔ so a enim sɛ ade papa nkwa na ɔmo bɛgya ama yɛ na yɛso sɛbi mmerɛ bɛ mu a anaasɛ akonya bɛ mu a yɛso enya akonya akɔ akosua bibi efi ɔmo hɔ timi da mu na ɔmo ase. abusuafoɔ kurowura kasa wie a mpanimfoɔ sɛ panin dware wie a na nsuo asa nti na akonnwa so ayɛ hye nti nananom pagya wɔ mu ɛma ɔmo kyeakyea nkɔlaa ne asukuufoɔ a abɛhyia wɔ hɔ nti sɛ wote Keti Koti a na ne yɛkɔɔ so wɔ Febaa ebi a wote sɛ biribi kɔɔ so a ahemfie wɔwɔ ɛho nti ne yɛto nsa frɛ sɛ gɔɔsoe multimedia wopɛyɛ dwumadie na wopɛ sɛ yɛmɛfa nkɔmframa mu ma wa menua nama ne da o just contact me bibi ketewa bi yɛba bɛfa ne yɛde akɔmframa ma afoforɔ na ɔmo ahu sɛ Asiakwa nso yɛwɔ adeɛ eti abusuafoɔ yɛbɛsrɛ wo sɛ subscribe na share na ma family no ɛnyɛ kɛse
ensure that in future